and he said Dr. B Afia Schwar na saa abaya no media bufo na ekasa nne se na busuafo ankasa ankyere na mena nyai saa de na woye no ene asofo bi ene politicians bi o mabɔ ne paaso onya me saa hwɛ mo a mo begina manim no mo hwehwɛ Afia Schwar na busuafo na mo nkasa ankyere na busuafo de se makana mienu enne meka wi amenka bi wo ma hwɛ yi a de besi no mo mpe osofo ena abaya bi na ese frɛ ne ngege no o hwehwɛ a ubehu anonu wajuma ye Prophet Dr. Benigo Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawam Owusu Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576. Mama menya announcement we. Enkofo bi twitwa ntroto me so saa. Enso mo kan nyina nya no kre, de omo keka nyina is not true. Abaya na friend Afia Schwar no. Lensma wo kan nyina nya no kre. Anka temdidie no nko akora na odidimi a anka mememfa ho na ntro na wo sa twitwa eto me so no. But one thing they say, me onya mi bribi abra bibi nto onipa bia wasori atia me no bibi to no aya mo de mo follow saade no obia ni hono mo de na asema ba me so wafa ne ho adi age se me a ne bia nipa na fa icha pacho ne megya de ache no ante sa ebi be so wani na entro wo twitwa to me so ni nyina oboa yeso ose me ma abrantie bi ye fen tornado $30,000 anya no kre $30,000 sofu me to we no we $30,000 na on dia che nipa se je maso ya ye no o crowd ya no crowd na o de cham ya meda wase mo enya no kre onompo eye obi na frɛ me ena o ka kire me sɛ abrante ne so ohia help enya ono akra na frɛ me o eye obi ena am say no problem eno kra Ghana ska nam de ma no enompo de no o demand ya na de na nya so o demand de no o hwehwɛ no kra ma enya sa ama no ena ono akopa bi kan no de koye de ode ye yasa ono akra Afia Schwar yi sofo enyo ono na ba me nchen se okwa koyi operation e wo South Africa enyo ono na ba me man iska oso oni sika ode koyi operation na me man iska because of sofo kwa me amuntro ene Father Dixon mo ene OKFM for ene mferi enti na me de yes ha e ma no ene wo di matem sofo menya no hwi o me ndidi na tem so wo di matem afa crowd was said Dr. B amempana yes your friend no Dr. Ann Dr. Dali Dr. Dali oh my God osofo me kra ma brabo men say Dr. B akra peda na me kra epen kra me kra men kasma se oba peda osofo hardly cross me be ma no aka che oba se me pe no me no mo ya damfo a na dane aware my first wife said the same thing me ko preach ya no otojo mame osofo Mami Justin me ko preach ya no otojo and asofo Victor say and the wife and asofo Ransford Obey omane me kasa ya na no ho efe pa oh very nice and they crowd are nice pa mama nchen o enti utie
Oh dear, Monconco Transiansa. I know what I'm doing. Me say Monconco Transi. Meaning dear mayor. Oh dear Monco Transi. A better so because there will be a Transiansa. Now, also, Enunti. Enu na ma menene worry because no are nice no nimnyum to very good na me worry no ona menene wo me mani nyina enti so bi ka se me Owusu Bempah ena me wo yire wo baabi ena me wo ba wo baabi anya no kre anya no kre eni I said Dr. B Afia so asnega na sa abaya no media bufo na ekasa nne sana busuafo ankasa ankyere na mena nyai saa de na wo ye no a ene asofo bi ene politicians bi o ma bɔ ne pass so nya me saa hɛ odidi safo kantan ka atem odidi president mama atem wadidi na Akufo-Addo atem odidi mesoma atem me mfa na atem didie no ba atro na wo mu no na mpɛ me clear ema me church members who said the all can in oboa or see me many honorable Canadian Japan and your cobble no nikunu pa Emma nikunu setting up Ediv camera ebe capture no bra on a bema a shed them me nikunu no a better than many honorable Canadian Japan ebe kokobo nikunu pa say nikunu nkwaya saadian also nikunu mpo mi nim no papa eso Afia so asnega ka san asemu nyina hɛ mo a mo begina manim no mo hwehwɛ Afia so asnega na busuafo na mo nkasa nkyerɛ na busuafo ne sɛ makana mienu enne me ka wi ame nka bi wo ma hwɛ yi a de besi no mo mpe osofo ɛna abaya bi na ɛsɛ frɛ ne ngege no engege no o mekoma me da ɛyɛ no ane ntokwa ɛna no ɔkɔ no social media no so no no obi ko a enam se oye no ho nya atwem so papa ne minti nipa ne di natema na ode me ma ba be ka ho bi ana wo ngege wo sori a abosom ene akomfo ena upresi wo mo e wo social media ne so wo ya de wo kontokwa na me pata mo mo antie ena me pam wo se fi ne kure e mo me din bi mema me chen bi because waso oden wo so papa ne me wo ya de na mesija na so nya ya memma me nchen bi ena mapam no na fedie ode ya ode atwa ntro to me so ena o kan sem hunu osofo ono so enne ne final kokobo me won krofo wa brochire metimi amoma report no ena menim se one day obeba Ghana ena no nanchen osofo me call UK no the idea white bi ebe se ho ma metietia so ento osan pagya biem e de be se ho ena Awurade ka chem se ma mintia so na okogi firi nsuman so se metietia so no se ode ba be manipulate me enti first one no metietia so second one ena me de me nan pia to nchen baabi na sofo metia so Awurade bie mani niema mi hu ye no nam se wo Yesu di medeme na bobogu osofo we nyina koso my din still o social media no so no odi matem no twetwa ntro osofo amo ene osofo Charles me the way e shamonsa mon kasa nkyerɛ saa baaya no sɛ ukuro mu ni no kasa kyerɛ no so wanya de ɛwɔ yɛ no a efie na me ma no kɔtena mu wɔ UK a UK aban no 28 days ɛyɛ nukunu ɛna ka kyerɛ UK aban so ɔmo mpam abaaya no ɔmo man 28 days ɛyɛ me church member ɛna me ma ɔno ade ne sika eye nkrata foforo ma no ama otimi tena UK ho a ya mpam no o di me matem eno o mo sese me kwasea me brother na kwasi onim hwa ya hwa saa ba ya no saa ngege no
And then the last warning. Until I was suffer. Media men can say curse no. But obenya problem. Mi jadi amamo. Osofo muntunufo. Sofi Charles, one na kasa so many times by untie tunufo. Amen. One se man fa bufu ankasa. One se makasa boko. Bon se mame. Man fa bufu ankasa. Nyami shramo. Afa osofo yampon. Osofo Charles. Nyami shra wati. Apostle who catch apostle some chia no ati. Osofo so mu tete me dodo. Sofo. Asem fa so ni omu so. Enti omu kasa kura ni kwan se me soso. But the ya ne say omu ntro no omu di no. Ebinum so beji adi. Momu de omu nyini o. Ba bonten sufo bi hwe. Moma me kan asem we. Unim say Mammy be a catcher and a maximum munsia saw them have you. Adaya was now so for your fears as nigger say. Why you still go for be believe no. And I'm saying, hey, and until Mamma some munsia saw them have you because of a fierce as nigger. Was awful. Me pesa me kais ha nkrofo na omo maame e ka se mo mahabi o musa maame na maame se afia so asnega sa papa no ho nsem a okekan die papa no onye ya se nko baba beka e de ayi no ho anu ame ho so onye nyame hyehyɛ obi amen.